yɛbɛda tiefo nyinaa ase sɛ de di kaka ye no ne yenya hoho sonko na mani agye pa sɛ ade a mehwehwɛ da bia me no ofata ka sɛ ahenie na yɛdi no ɛyɛ mputuo ne yɛpra ma yɛkuro ɛnyɛ sɛ wɔfa tumi na wɔfra ntoma fira chacha ɔnam ayi ase ɔnam ha dabi ukurofo no esu da bia yɛwura na dama ɔsɛ yɛma panyini ɛbaayɛ ɔsɛ deɛ Ghanafo ehia ɛyɛ ayarehwɛ yɛakwan yɛnka ne asɛm ɛno ɛna nana yɛ a nɛmene no bɛtwetwe nkɔmmɔ yi ɔyɛ ama ne kuro na wohwɛ sɛ deɛ ne mfie esi ɛteɛ na wohwɛ dwumadi a ɔdi ɛwɔ ne kurom a ɔsɛ abasobɔ papapapapapapa na deɛ yɛbɛsrɛ sɛ nyame ne nananom nka ne ho na ɔmmɔ ne ho ban na dwumadi a ɔde asi n'ani so mmerɛm ɛmfama no yɛne nana agyemadua ɔkatakyi ɔtɔ so mmiɛnsa ɔyɛ ɔhene ɛwɔ Seinuah ɛwɔ Ahafo region na ɛnyɛ na kakuro mente na ne mpanyin nsɛm na bakɔsɛm nyinaa no na wɔ ha ɔfa so ɛwɔ ha ndazarama ɛwɔ ha no so mene na yɛdi dwuma nti yɛnkɔ ne nkɔmɔ nana akɔ aba na yɛnhyɛ nkɔmɔ twetwe no ase ɔhene akɔ aba megye di sɛ mpom yɛ deɛ ntoma no so ɛfɛ paa ɛfataw so ɛfataw papa Ova. Nene radio no. Kama pa. Yo, I know dama. Yes, as you free of person who Seinuah no. Who say fakwewo. You who we are now fi abehwa abakosema e wo ho. Ti wadama yiti o. Yo. Minua. Meda wose na mada Opemsuo radio. Empanyimfo ase. Ewo dwumadi esronko omudide ebo asanteman koso. Meda wose. Na mefa saa akwanya we so na masre dia fa me mahene echia me na oduru anima pau eso na ato me mahene na koku atachi a otoso mienu ekuku mahene na machia na no pai na madanase afa ne moa ene ne nkyerɛkyerɛ ene mpempenso a sabi meduru no edi mabeduru ebiem mesanso wasre na mashira yewura achiamefo afa dwumadi esronko a odidi boa asanteman ne titiri kura ye dwumadi a odi no konfa no che ayaresabea so obehwe na wasiesi konfa no che ayaresabea na manetima behwe krabehwe sonko kura wo asanteman mu ha mesre na mihira yura achiamefo ebiem mesanso ehira yura achiamefo fa dwumadi esronko a wodie de boa nwumasua wo asanteman mu ha minua na okasa efa abakosam kakra ewo Seinuah ho se yakase Seinuah no enyina no ne se eyame nana osei agyemadua odikan ene bechichiri Seinuah kuro no Seinuah yekuro a ewo Ahafo na yene biaye a Ahafo ne Western North region ebohye seshi nsuo bi efere river Sare na nsuo Sare eno ni nsuo a eda Ahafo ene seshi ntem nti Seinuah no biaye a Ahafo ene seshi yebo hye jo Seinuah kura ewo edin ahodo miensa edin sonko kura se wokọ education officer ye friend dua krum ena wokọ isi so a ye friend new Sare so ena bebia awokọ menka say taxi ranks ne sa stations ahodo na edin a obo obi abehu go so ni nkura aka no edin a obo obi abehu no Seinuah yo adam mumra Facebook Opemsuo radio Opemsuo radio nana agyemadua ɔkatachi ɔtɔso miɛnsa wo hwɛ nana yɔteɛ na dwumadi a wodi a mesi wohu no conference so nanso wama hini apamfasoɔ papa ɔfa wo bibi ka wo ha ansa na yatoa kɔbɔtwetwe so okuro no di ahoro ba esem biensa ne ɛwɔn pa na bi a mese me ba besra wa ya metim de abahu ofa beda wase eno ani Seinuah ukọ Kumasi kejetia wo so pe Seinuah na sa Asumra station udura Asumra station aka se Seinuah akrakra do beko yo eno oyina wadama yepesi ehu wudi akonya mfie seni minua meda wase ohene ba Fredua mi di akonya mfie miensa ni
Mfie miensa 2020 ɛna kuko mahene ɔsai ne kokɔ tihia da Roma ɛne me mpanyimfo da Roma mebɛtena abanwa so mebɛtena akonwa so ɔfa mfie miensa wadama bra Facebook Opemsuo radio na ebra yenya nduru na yin so na ebesa se yiyi ne baako ama mo Facebook no eno mo tie nyina ehu mfie miensa dwumadi a wadi dibo Seinuah kuro no mfie miensa ho oba ye kwaka ye kapa de aka mfie miensa fe no kode betoto niema konsa se kura se ko oprimputo makuro nanso ade baako de sine no so de ne tira akonya so a wote da bi aye suku e wo ho se bi nkonyasem ani nyina aye basa ajimisem papa mfie miensa ofa ena ode ye dwumadi se yiwo Erika bacho nana stronya what if you be say me fie no ofa me kwaduasa ofa maniaji da bia ofa so yewura de ohwehwe ani ositumi ne ade ma no de kokuro mu no ko prempuntuo makuro no kuro ne banyam na wo ohene so wani banyam na se ukuro se bia tete apanse na bibia animu a o kokura na obi ani wachi obia enka ho wada ma bra Facebook Opemsuo radio bra Facebook Opemsuo radio ba o like no se na o do comment atwo yenko oyino wada ma ade ba ko a ye pese se busa on se ye do si akonya so no se de ne ye ka no ade ne se unkran se ese wo ye bibu a ukuro no ebia na kuro no atem o ye desbrante no na bia wo huniema ba ko mienu miensa bia na ekuro no enya ofe nti wo bedi akonya na ade ne kan se ma menye we mfamoa onye ba me da wose misa abra me bedi akonya no na me hwe se de eniema siti a sabi na se de me siti enso no na o se mitimi ye bibi ema mahenie no edanso se de bia yewura achiamefo ka se sabi tumi na ye de ma no hwe na fa ye bibi na timi gya bibi pa na daachi woni ho a enchirima etimi abodi mpa e de akai dimi fatu me nso se mefom de bi a meye e de aboa e wo mra nananom ene otumfo nyankopon e de amame no me mefom de e de aboa do ye ni gisem papa enti atiefo wutie na o hwe Facebook Opemsuo radio wada ma ba na fa comment ne bra ye be kenkan dia ma ye ne nana ajimadua okateti otoso miensa eye Seinuah wo half region wono na ye ohene wo ho a sabi ye ne wafiri ho aba da bia me kasa asante ye entitim ho nyina ye nyina e baako asumdue ene ye pe sempuntuo eba na ye ho atoye enti ye nya nana ide na dwumadi a odi wo Seinuah wo half region wono ni ese ma wiase nyina hu se nana emfie miensa pa betena akonya so DJ Simple Adama me hwe bi bra Facebook Opemsuo radio me hwe bi na wo hwe we ya de nana Adama we na si wani so maternity ward project esi wani so no wasase ana asafina wasase enti kama pa enti nana Adama we de be jama wa wotie de ye kan abi obi tie a obeka se wa Adama shase baako na ne ma hodo ba waye na shase o kan ne yi bi so wo Facebook ama mo he life no eno so he dwumadi a udi e wo Seinuah ho oyine ba meda wose ami se mefa sa akonya we su bi na mehira yura chiamefo se ye hwe emodem bo a yura chiamefo ebo efa engumesu mu a sabi na ehye enkuran enam ne senti me bedi akonwa no na mehwe eye JHS a ewo school mu ho se na classroom sin na esi atutuo na atete apansam na me fato mo nso se aso hene me mafom die bia sebe ya classroom se ni nyina sese no me ni nyina timitu ho anamon enya cement e de classroom sin ni nyina eno achi me sanzu hu se eye apono ne mpoma e wo classroom sin ni nyina sese e de na metima ye no se me fato me so me ne me mpanyimfo na nanom ne committee yetu ho anamon e sign anamon pa me 20 owura bia o ama no ne
a friend of Vance Wipo oba me nsa ba mu beboa me ma pono ne empoma na ni nyina sese no bitimi ye ni nyina a pono ne empoma se ne okọ ho a ba ye ni nyina ya to padlock dia toto classroom sin nyina because amra na sa pono ne empoma na se no na enema pi na ekoso ewo school dem ho enie no esan se yetimi ye apono ne empoma ni nyina no sa na ma nyina no eto atumi atwa me de no so ebe beto na metoa so a ye hwe mofra no ekwan no mfa so a omunya baabi tina o classroom so omusua de a obi ba age so soa sabi didi pono e di free fie no de aba twene pono di ne papa etene edidi so no anan ne akonwa o motan so didi etena so ofie no soa di free fie no de aba school no abetena se atwere na ye haw to musa msa na mo ba na betumetu afa ho yen se na ma da Roma ene onyankopon da Roma nti metu ho na mo nyankopon adom nti nya oboafo bi a we sojani o US abruchi Texas Mr. Frank Shaputin ma ne ba minister ba boy ma pa school nkonwa na nyina sese no bitimi ye ni nyina e de boy sebe ya mofra mo school won so no sebi o manya bi panso atena na etimi so aboa ma sebe o manya adisua sem no atimi atumpon ewo krodium ho ye me koso a am se me hwe Seinuah yekura yekuru kese pa nanso eneyi enwumasu an yesu ne se bibia e gita na me hwe classrooms ni mo from school mu a afidie badwe ma adisua de ebi ni ho fi se me bedi akonya me nana no apenso nya bi ni ho e de na metima ye de aboa esanso tu anamon nipa hu anamon pa mi tu ema wura Vance Wipo o USA e ba me nsra bom be boy ama menya desktop computers no amono me ensa e de ma school ni se omo so mfamoa sebe ya nwumesua no bitimi aboa sebe ya so omo hwie efiri Seinuah no mo konkuro akesi ni mu a omo ne wona omo ko school onkuro akesi ni mu nso no sabi difference bi anya dai mm e betimi aboa ma mo franso addition betimi nso akoso eya afia mu yankopon adom isanso nya projector nananom adom ene be nananom adom ne otwedu ampawada romanti isanso nya projector esanso de boa school ni so omo so mfanka ho na emoa sebe ya mofra na addition mu no betimi nso atumpon yo na ebisa ho ebiem ho emi se me hwa a Seinuah ne nkura hye Seinuah ase no de omofra no bi ho bo omo modern pa ne mom omo enanom ne omo janom ewu aja wo mo dia na metimi aye na me hwe sapa yewura achiamefo atua yewura achiame atua na ehye mi nkuran na de me kan ne se ewo tumfo educational fund no misua ne me pi free yewura achiame ho no se me so mitimi etena se mitimi edwena me so mitimi ne bibi nso ye de ebeboa timi ye ne se me de wakatechie agemandua the third educational fund beba na metimi nso de aboa emofra ono agya ne ono na eni ho a se bi omutibua no etimi di bua wo mo bitu anamo no nyankopon adom ene nananom ada romanti minya aboafo wa abruchi ema wo beso masene a ne ya me no kase no saa wisia ni nyanka ko Seinuah kuro ni kuro atwa Seinuah ho hia yetimi aboa mu aduonunum temu bia no ye ma akura bia 500 Ghana cedis in a year no ye ma bofra bia 1500 Ghana cedis aye de bo sebe ya mofra no so no 1500 Ghana cedis sebe ya mofra no so no wona setena mu so no ebetimi nso akoyi na etimi so aboa mo nso etimi asua de afia mofra omo twere obi yisi no abofra ba kuom biti di boa no pa na nso efie nye bofra no resource no buy no wanya 9 nanso wanya akonya so obesua de wo St. Louis efie nye de na so hene betima ye mitu hu anamo no maboafo no boai mesi akora no yaso na sene say every time bia no ye bebo no 1000 Ghana cedis in a year ye man 3000 Ghana cedis say onfanko na wonko sua de hye mi kura ne say abofra no wo so obey science adachi opeso obey medical doctor ti say nipa bi sei efie nya na ye gya abofra na mana tena fie ebe de na sabi na diso ade hunu no etimi abam je tu hu anamo ayaboa sa abofra no sebe ya ono so betimi atoa na disua so
Atifo ye ne nana agyemadua okatachi otoso miensa wo ohene e wo Seinuah e wo ahafo region na yenko Facebook kakra na manfo asase e de omo comment ne ba over we e na afie o si we ne yefre no ohene na afie o si we e ne yefre no ohene Carmen Ward Sullivan o si o he free California United States ono so e de aba o si na piao we so eye Matthew Do ono se se bi ene yehwehwe free ahemfofo no sei ene yehwehwe we asu ye Eben Kwame o se emfie miensa na otimi ye niema se ya se bi obona baso na o sre nyame ene nananom ahoden se omo enka no ho na aboafo so meboa no na emfie miensa no wasa sisi ya onya aboafo a ombeso na se ama Seinuah kuro no aye krabehenti wadama bra Facebook Opemsuo radio na also comment no what they buy ye bekenkan edi ama ofa nana wadama sani nyina wo ye nana ofa de na kan akoma pa se wo ye sani no ofa meda wase emi se ebi na medi kan ye no mi angasa metuhi no sabi mehwere meja na me wo class 2 na mehwere mena nso na me wo GHS 1 eye me papa enua panyini esan mahobrase nti papa no so kura no sabi na oyini freni esan mahobrase nti na papa no timi fa me a na metina ya papa no hwe me GHS hwe me secondary school sanso hwe me training college mo se nei no awujade kese pa ebetimi die gya ema eye education eye school ti no se me yema famu die bia e de boa ye se abra sabi empanyini eto esa no na ewura mabunu dim to se mitimi boa se be ya metimi aboa enchirima no ma wo nso etimenya baby pace na dachi eni ho a wo metimi aboa pagya kuro na makuro nso etimi etumpon eno ne ade a ehye mi nkura se o se mitusa na mo ye ka we ni nyina wadama mfie miensa wasase wo ye we no yenim se o how de wo fa bi mu correct e bi wa de opeso kwanibu wo ha na ade bi wo ho ehia kuro no pa na nso no nkwa ho odin entimi nye nti o how ben pa na wo fam e wo Seinuah ho how de e bi wo ho pa na mesre yura achia me se otumfo educational fund omomra memwa na mpempenso a me de Seinuah nwumesua nsam oduru no omoye memwa na nsia na mehwe so omokọ yo so ekoboai ti mesre se yura achia me se omomra Seinuah eni nkura a ehye Seinuah se na omomeboai because obekọ no classrooms no enye a teacher for kura nya baby kura na sabi omo atena emofra no sabi ombenya computers kura de esua de eye program ene nso no esi bibia e de guitar ti mesre sabi menko am ntimi nye ti mesre yura achia me se omomra menstraban mu na omomeboa me se be ya otumfo educational fund ombetimi nso atre omahiem ama mmoa omode boa wiase afa na nyina santama nyina nso no ebi nso ebetimi nso asome o mempesua so yenim se wakan de ebeba ntentem kra na yenim de education fund na eye ene de ekoso ye we ni ebi ni de na ye kase yewura ono anadama okọ Memphis scholarship eba ya ye Ghana Scholarship Secretariat eba ye sa krobiti se Seinuah de na na ka no ho asem se abofra watwai bibi se ne de aboa no onya nine ne de aboa no se de nipa no opagya no be bia kodi kobo kuro no ama kuro na pagya sa ne ma we bia ne ehwehwe na na tu anamo no ade ba kwa mesre se ne mpanifo aka no ho no omomoa no ese monyo hini pasei na o ahye dwumadi se yase a moa na ese mode boa no se bono nko na ho de antimi nye ntimo so afutupa a muso adi nanim se ye be kire futupa ye be kire na kirepa no wadama na muso mode edi aboa no na ye hwe kan anye de ya mo akwan bas wa fi se be kakra no nimfo be di anim de aba ho obedi anim de aba ho ye ba no ofa nkruma honorable ono so oye bi makwa asukuru tia pa na ono de na nte beto so abanti ye bekọ enti ni nyina na ye boa enti ye hwe
wa kwan Seinuah etisɛn Oni ba meda wase ya kwan sɛ de atete apansam kra was ye hwɛ Seinuah ayi kura ya kwan sɛm no Ekoko road from Ahafua to Western region nso ya kwan nye kura aban ne ba wo bɔ no homoden wa ye firi akodie de abeduru asomra ne mu firi asomra de kɔ Seinuah no kwan na atete apansam kura na nsen ye wura DC ma fidie be fast nso ni toye no akwan na asase nti ebesre wono o kan bi wo mu se onye yemoa na ya kwan se mu no o ma ya kwan no famai was e kura koko ni dua so bapa na wo hwe ma ne sabi maamefo no bodie ne banchia sabi o madua o matwa e di free Seinuah de bakumase e de bi kɔ akra sabi anya be hye unkuran so do ho e hye kwadwum nanso ya kwan o mutimi twa ne ma no gu ho ka se ka beba ba be fa no ne ma ntimi gu a na epro duru ba bia na ebu o mabam e wo kwadwuma no ho nti mesre se wona o kan bi wo mu se onye yemoa na ya kwan ne die o meyeman ade ba ko akwan ana menti asense ofasie twaso a ne sensuo to ese kura se ne kane no ese kura se ne kane no nti twaso a ebu okura yen kasa asfati sapiti bi kura wo ho ne de beguso amaya sese ye kan na kan se ne krom aye niema afiri obode ne we eba no anu bi ne ba ha yesu nya bidi nti akwan nya ebe den niema we nyina aba nti ebesere na bon homode pa nti DC o ne mo no mo ka bi ewu mu no MP wo ho na ebesere se madama eye Seinuah akwan ne de se de moya duru ba bi no monto aso mayen monto aso na ni nyina ada tie ka national cake eso bia enya ne de entefa honorable wo bibi kakra wonyene ba madama nana amani ndu se wo yembrantifo onse nana wo yembrantifo pa ahofenso e wo kama eno kwasem ni se de nana eka wo ye nyina no me no enya me nwanwa onse metra ka se ahenie ne nuekuma ne amemu fise twani ampon bo ne soro na sase no ahenie no boye wa amamu de nipa ne seseye enti onse economy ne yeyire na ne duru ba bia no agye nsem afi usuru mu ba bia so o de ne koto prison kura no agye ne ho but ahenie de se wo hini bi na dwen se wo betoto ne niema yia de bia na nanim onyam gina ho saa eno na kire wo se de twedi ampo ye ahenie ena nipa de na dwene be ye amanyo onhu se de tie no enti eye wo hini bia se de se obetene dwa so a ne manfo na hia de se de na na ekan no eye ne dadwene eye na sede ye wa sede ne wa sede ade bi wo ho a wo ya esemese meye ba ade bi wo ho a ye sew se ye enti se nana adama se wo ye niema bi etisei ewo ne kurom ho a me bona ba so sa na hene etie sa na krobia sante kotoko hene etie na se bi enya ado abo bia nso esua dore sade opese osua se de si dore sade asabe osua preko enti se nana ehunu ni sei no ohuni wura no wo osua no ne kwanso nana me bo aba so piao de meka ne se ema wa bamumu na no kwasem ni we na wasase ne ehun tan ne ho haw no esoso efize wotamfo no de beye yia manipa anya asumdue de da bi eno de nya de wope afi na wo himfo no nkra no nkonyasofo no kra be sole tiawo wamfa me ye ni na wo de ye nkrofo yie omonte ase ebeduru ba bi hu enom ne ade bebem na de meka ne se bi eburu se bi nya ado asanteman wasi yenim ko yenim dwane ko wanim saa ne ma adwempa ne mra wutirimu saa se bi eburu utie metie won kasa mu abi na wo ye kirekire ni on kasa mu kire se wo ye kirekire ni efise nana wadama da be no wakoje akatua na wo masa wo kire wade wakɔ hɔ de bi akɔma ne se wonye da be no wakoje akatua no afre aban se meja akufado wadama una atua meka nti wudie ne beje nana wadama se wonya sika bakɔ akosi no headmaster group edan obesi no headmaster group so bakɔ akosi no group sana semnetie jo sana semnetie enti no kwasem no said nia wo ye no a wo de muwa mabu na wo mu ni bie no
that in ebeye boa ekobo dan na besa beto ukrom ho efisa kwada ne nyesika a wonko sifie won headmaster krom obeba besi ne won krom ho akwada ne nyesika sebieburu na busua wo ho no nso no abusua wo nipa ba ko pe etimi sesa busua mu ne nyina ama that empempem bedi efisa buro ba ko de hye fom ne atwa aburo kese a didodo na wo ho tina na wadaroma me hye won kran de me kan se me yi apaye ede nananom siso ede mawo esre twedi ampo ho odin firi soro ede mawo se waya brantie ya wontiri mu odin de ne wasusuo no sebe enya brantie nyina ne susu no sa ne wasusuo no oma ne nkwa animu mawo onfa adwen no dodo no emeka ho na ne meka nso se ya ma wona nyentie wo fidua yi mu se bi eburu si yesua ne fia se de wo kan brebia bra ne besua firi ha na wo de abobra ebesi wi yenko Facebook na yenka comment kakra we eyo ohenere edit agimandua or say that's what we call a true king. Onwa Sadiba say, may God bless you and protect you from all evils in Jesus' name. Ras the premier was say, wow, good king, we talk. Na say man for asase e de omo comment ne eba e bona na abaso say de wo ye no fie miensa de wo ye no Seinuah kromo no ebura adwene ntiase so enti ne yakase ye ne nana agimadu okatachi otoso miensa ayo hene ewo Seinuah ewo ahafo region ne ona ye ne no etwetwenko na wadama ye hwe bambo ho nsem ewo se ansa ne abehwe eye ayarehwe ye hu se wasi eye health center kama pa ewo ho ye hwe bambo ho nsem ansa na yaba eno eso ohene ba meda wase na ansa na mekọ bambo ho nsem no mo adofo bi ne madehie bi no wa bruchira ama no ne a omo hwe me ti me pesen ka meda ne mano no kakra meda ne metachire mano kakra fafem. I would like to say a big thank you to all my corporate sponsors in the United States of America, specifically those in California. Dr. Kemewo Sullivan of Samuel Merritt University. Okay. Dr. Cynthia Stacy from California, Nursing Faculty and Hospital Nursing Supervisor. Kemion Brown from Nevada, a retired educator and school administrator. Dr. Jenny Richardson from California, Nursing Director at Kaiser Hospital. Dr. Paulina Van, Professor of Nursing at Samuel Merritt University. I hope you are all watching me live from the United States of America. Thank you very much. Yo, omoda se pa. Nti wadama ye hwe bambo ho nsem na ye ka ho asem no. Ohineba bambo ho nsem no ade a na ye ho etire yi pa o Seinuah. Wo hwe efri Seinuah ede ba asomra na police station wo. Sanse yakwan sam nyinti. Se bibi kura na bekoso wo Seinuah ni nkuratwa Seinuah ho hia. Na o se a police for ebe mu ebebo a. Okwa asomra do meka ne se omunika. Ti de o so ya ne se ko na kope mutu. Na chi nipa na se bi odi nsemfon no na fa na tena mutu so na fa ne bra asomra. Wo ahini no ko na pe nipa no mo nche se nipa no mo fa ne tena mutu so mfa ne mra. Nti abere bia no abonfosem ekoso o sampotem o. Nti anama metu ne se me ko me di si wo de koto nanim. Wo ne se ahini waka mate. Ni mo de metima ye de aboa ne se pedan baby a ye de be police station. Na pe baby a police for abro so amiensa baby on betina. Utimi nya saa ne ma na mama sonte. Metu ho anamon abro police for. No kwasem nie. Metu ho anamon e ma dan no baby a de be police station no ma rent ma high. Baby a police for no betina so ma wie a me de ho asem ada me DC. A me DC nso ahye me bose. Ento se ye be wura afi 2024 mu no na wa mayenya a police for ewo Seinuah kromo wo Seinuah ye kura se dem di kan ye no biaye a ahafo ye ne western north ye bohye isa ne senti enipa timi free western ekroso eba ahafo se bi unim nipa nso trim enei wiase ayi wom no enema pi na ekoso se timenya a police for ewo Seinuah ne nkura atwa Seinuah ho hia betimi nso aboa ama ya ho bambo sim no etimi nso atumpon timi nua anamo a metu dia fa Seinuah ane nkuratwa Seinuah ho hia no ya ho bambo sim eno no
ɔhene ayɛ adeɛ ɔhene wayɛ ama no aboro so wayɛ ama no aboro so koraa ɔfa mahu sɛ wopɛ sɛ woka mahu sɛ wohwɛ ne din ɔkyea ho na wohwɛ ne din ɛnka ɔhembrante sesɛ yɛyi sɛbi nka sɛbi ne ho so ɛfɛ ɛnka life nkoaa na wɔbɔ obiara sɛ nyɛ n'asɛm sɛ bɔnyɛ de miasi so nanso ɛnwa sɛ ɔhembrante sɛ wɔnyɛ sɛbi adwen kɛsɛ paa sɛ David no adwen no bi na ɔyɛ ahomadwen sɛ ɛmmoa paa sɛ nka dodo no abɛsua yɛ sɛbi ɔhembrante yɛ a nka nipa bebree ebɛnya ho tɔ paa wɔ kurom saa pɛpɛpɛpɛ ana wayɛ adeɛ paa nyame nhyira wo ɛbɔ mpaeɛ sɛ nyankopɔn ntɔkɔ so a ɛma wo nimdeɛ nyansa na bere nyinaa fa yɛ adwuma ɛtitiri no nipa asɛm yɛ ɔmmɔbɔ ɛno na ama atɔ makoma pɔn so obi ahu nipa mmɔbɔ no nyame nso ɛbɛhyira wo ɛnti na tɔkɔ so a na yɛ adwuma wa nyame bɛhyira wo sɛbi ɔtamfo yɛ bia no ɛyɛ kwa because nyankopɔn hu sɛ woboa mmɔbɔrafoɔ saa ne nipa hunu bi abɛyɛ bia ɛnyɛ yie sanso ɔde sɛbi botaa bi ato w'anim ɔde botaa bi ahyɛ wo nsɛm sɛ yɛ adwuma wei ma me yɛ nipa wei ho adwuma ma me na mpa so wɔyɛ adwuma sɛ no nyame ahyira no ɛdi ka no bɛka so ahyira ware atiefoɔ yɛne nana agyemadua a ɔkatakyi ɔtɔ so mmiɛnsa ɔyɛ ɔhene wɔ Seinuah ɛwɔ ahafo region ɛne din kɔɔ no ana wada ma na mebusa sɛ ɛhu sɛ yɛaka bambɔ yɛaka wakwan ho asɛm aka yɛapɔmuden ɔhu sɛ sɛbi nipa bi a yɛte yɛnya apɔmuden ntim bɛtena ha ɛnkasa na ɛhu sɛ hɔ no na bibia no wɔ wada ma waboa atumi asi health center ɛwɔ hɔ me nua mɛda wase ɛmi sɛ yɛba yɛapɔmuden nsɛm mu a mebɛdi akonnwa no na mehwɛ bea a yɛnya yɛ nsuo firi a since 1992 babura bi ɔmo tu no Seinuah hɔ no ɛno ne bea a na yɛnya nsuo efiri ba na mehwɛ sɛ deɛ te bea a saa nsuo no wɔ mu a sɛ bi na asefem nti mitu anamɔn na nanom ada Roma ama minya mmoa efiri China wama bi efrɛ no yɛ manse ɛbɛboa me ma saa pipe no saa bura no me renovate ɛyɛ no kama was first no na se sensu kro mu se no mo a na wonom nso enei no betimi a renovate saa nsuo na mama yɛ no kama mi se yɛse sɛ bi nsuo hoi no ɛyɛ nkwa nsuo ɛyɛ nkwa na me kokrom ho nso a saa nsuo na bia na mesa na mesoma no ebia na mesa na me de adware me hoho bia okrom a ɛhɔ a na mesa nsuo ɛde ma ɔmo ɛnom tena ho behia sɛ ɔsɛ mehwɛ ne nsuo no nso no mehwɛ na misiesie ɛma no ɛyɛ kama me de nsuo sam no ɛto hɔ a na mehwɛ mebedi akonnwa mehwɛ madehye ene me maame no mo a omukɔ awo so a isan sɛ yɛ kwan nyenti na yɛ ni baabi a yɛbɛgye awo ewukrom hɔ no ni so mu firi Seinuah ɛkɔ sehwiasanwe so firi Seinuah so kɔ sehwiasanwe so no emu twepa o ebi a bɛ 5 to 6 hours ansa na wadu kwan no so nyɛ ana sɛ wo bɛba go so nso a firi Seinuah kra de ba asomra na kwan na tete apansam kra na ofira asomra nso de kɔ go so nso a ɛno nso no ebetimi atake more than 7 hours na wonui bisa kwan no nyɛ dɛ ɛnyɛ timine ma de hyiehyiai na nanom hyia ne hu sɛ wo sɛ yɛ moa na yɛpɛ baabi a yɛbɛgye awo ewukrom hɔ tekika yɛnsa sɛ bɔ ɔman afɔre na de a na asefem kra ne sɛ ɔman afɔre na yɛbɔe no yɛntimi enye sika bɛ 200 million kra nanso ade nyankopɔn aka nso de ne bebam timitu anamo ama yɛ de startei migusu ame ya no adankora makoma kudunsia migusu ame ya no owura bi a ye friend Vance Wipo e wo USA ebeboa me ama yetimi yedu baabi ye ya no minyamoa efiri USA me mrofo no ebeboa me ma de hye omo US ebeso masene ama ene no dankora dunsia no ye si ye wie ya boso za ye prasna ye bibia a ye bompa ye se nyankopon ye adom a 2024 middle part of 2024 no ye betimi abi sebe ya me ma me ne ma de hye omo okrum no so no omo so betimi so nya baabi abra omo kɔwo no betimi abo ma nya baabi nso
agye wɔn awoɔ. 16 years hospital na me hu adwiri me hu adwiri me paa fi sɛ nneɛma na ɛyɛ no mfie mmiɛnsa na baabi a nipa awɔ ka yɛ maame mu ne dan maako dunsia na sɛ hospital bi wɔ kuma sɛ montiri so a ne dan kora dunsia ɛdeɛ clinic a na yɛyi da no bi ayɛ maternity so ɛbɛyɛ kama paa bra Facebook Opemsuo radio oba Facebook Opemsuo radio wobɛhu yɛabɔ so ya plaster ne kama adwuma ɛkɔ so ɛwɔ mu a bibia wada ma wei mu bi ɛne yɛsɛ yɛboa na bibia awie pɛyɛ wei mu bi ɛne yɛsɛ yɛboa na bibia awie pɛyɛ fi sɛ wohwɛ de wɔde asi n'ani so a ɛyɛ adeɛ ho sɛ wɔma ahenie aba mfasoɔ wɔanyɛ n'adwene sɛ wɔbɛdi hene abɛbu nipa afa so wɔbɛbɔ apo asase a ɔtɔn ma ne asa bɛtɔn atintim saa gye asa atɔn sase baako de ɔtɔn ma nipa 9 enum wɔama ameyɛ saa nneɛma no bi ɛnka saa deɛ kɔbɛtumi ayɛ nya no ho sɛ tam akɔpɛ baabi atena memfa mo ho mepa mensi hɔ me mu na mo de masi so nanso no odi ka dwene kuro no ho adwene nipa atim ho sɛ daabi ɛwɔm sɛ medi hene tumi yɛ deɛ ma me deɛ nanso nipa no na ma me yɛ hene ɔmo na ma yɛ hene nti hwɛ adeɛ anana mfie mmiɛnsa sɛde medi ka saa meka mesi mfie mmiɛnsa de ɔfa afɛ kwa na ɛsɛ ka wode ɛbɛ toto nneɛma wo wonya ndu baabi akoraa afɛ na nka wode bɛtoto nneɛma nanso mfie mmiɛnsa yɛwode ne tena akonya so wɔsaseɛ ɛyɛ akwan ɔpere baabi a bambɔsɛm ɔpere ayarehwɛ nsuo ne kurom wɔ DJ Simple fa nanti na tutu deɛ no de baabi a na nsuo no na hwɛ wowia na ɔde deɛ ɔnana na dama ɔrenovate yɛ baako bi wɔ hɔ wada nna mepɛ renovation deɛ na wɔaseɛ no yɛayɛ ne kama baako ne nie ɛneɛ na ɛda soro no ɛna ɛda soro no ɛne ayɛ ade ne kama woba Facebook Opemsuo radio a wada ma wobɛhu sɛdeɛ na deɛ hia nipa nyina wayɛ bio bambɔ wayɛ akwan wɔpere yɛnsuo bɛnom kane asɛm deɛ bua nipa nyina ɔyɛ ne nyinaa so Seinuah ɔdeɛ na wada ma ɔyɛ wada ma na ɔpɛ baabi ama yɛbɛba yɛbɛkɔ ɛsɛ yɛkɔ ne yɛkɔbɔ naba so na yɛbɛ kuruma no nyinaa hunu sɛ ɔmanya hene na ɔmo nso ne wuyi ɛfiri sɛ yɛhu binom esuai bre bia sɛ ɔba kyeame anim anaasɛ osuai ɔman hene bi hɔ ana ɛkyɛ sɛ mfie mmiɛnsa kora deɛ afei na ɔde settle kyɛ sɛ afei kora na wɔpɛ baabi atena de ne nan asi ansa kora na watimi atoto ne nsa ama na yeye na akɔba sɛ ɔhebrantie nti sɛ yɛbɛdi adeɛ ne mfie mmiɛnsa ne deɛ wɔyɛ ni a wɔkukuru mponi o na wɔbɛsoa enti no kɔsɛm ne sɛ wɔdeɛ nana yɛbɔ naba so enti yɛtena ha bɔ naba so mewiase nyina te deɛ nanso yɛbɛba ne kurom hɔ na ɛhɔ nso no yɛde abasobɔde a ɛso abɛhyɛ ne nkran wɔ ne kurom wɔ ne manfoɔ n'anim na ɔmo nso ahunu na afei yɛne ɔmanfoɔ no nso akasa no mahu sɛ sɛbe mpanimfoɔ nso ɔbaakofoɔ de no kure ni wokasa wode wo nsɛ kata nyame ani a ɛnyɛ yie ne nyinaa sɛ ɔmanfoɔ no bɛsɔ nana mu na ɔmo nyinaa yɛ pɛpɛ nso ananko aka bom na ɔmaboa ma ɔman no akɔ so fi sɛ ɔman no kɔ yie a wɔn ano ho tim ɔyɛba mede ne mɛka ne sɛ yɛfunu bebree ɔmo nto anama nkɔ na nan so na ɔntwerɛ nkwanko a ɔnam so a sɛbe wɔtima ayɛ very successful saa wɔde nkunim ɛsiane sɛ ebire di nkonwa bɛmfi aduanan ɛne ɛboro saa ɛnso yɛ wokɔnkuro ho hwee na mfie mmiɛnsa pɛ na wɔtima yɛ wei ɛne ɛfa ahobɔ no na ɔnkyerɛ kwan no na so ɔyɛ bi di aboa sɛ na ɛsɛ fata ana nyame ba wada mankama musa na nanti wada roma wohwɛ okurum ne sɛdeɛ ɛhɔ te a na nka sɛ obi pɛ asase a wadama wohwɛ nka nsa sɛ no betu de ntia mambusa saa sɛ emputudwuma no na yɛ wɔ hɔ no nti na mpɛ sɛ mehunu saa deɛ no
if you say ye o feke baby o ho nsa no ye gye no o kene ba o tiwe woni bibia nsa na nyasem keto enso na wo hwede na na ne kuru yi wo sebe asase won sakora no na wada ma ebe se so betimi akade ebe se enka aburu so na bia be million du 1000 Ghana sika 1000 na pia je say we no edan ya 16 rooms yi say kuro no a ho asase ne 1000 no de ohene ba o de busa wo se na nakase wo to asase no de asidan we ha enka susu se asase do ro se na obeton a ebetima si ada se ne nka kuro no wo mo nko efu asase nyina wo beton ni nyina na o dwumadie bi eyesronko on se edi na obobo ni nyina no kakra bi na se ye abibifuo ni wo mo aka nyina ye do ho fo no ase waye ne ho akomfem a wode ne ho abo enkokohwede wo hu se de tie no enti owurawire mu a enkokohwede kire ne se de edidie wo hu se de tie wo hene ba eno so boa ne pa na eyade a eyade eda ho se wo ye wadwun se obobo o kashire no a ye won nipa bi wo wiase do ho bo wo ma omutimi soa ho mehwe ne dwumadie no adodo no ano eyesa enti nananom bi nso ensua sebi se wonimu a obi kire enti ese ebinum susua na ye penamfo no wa abrochire on se krobia sante koto hene na tabai no ewiase nyina so ne mu enti ye friends education fund ne ade nyina no ifri baby ene deba enti penamfo se wo pe ade kokko anase wo pe se wo de ohu etwutwurisi ope kokko aya na de ho etwutwurisi enti ye besre se wo mo motie no nso omutie nanan motie no mfo mo homobo ebinum na etimi aboa yo ye beda se adama ye ne nana adjumadua okatachi otoso miensa ohene ewo Seinuah ewo Afro region na etwetwe nkomo ewo Opemsuo 104.7 wan wadama na mibusa wonse ohene de obedi hina wahemfie hu hia wadama mehu medika no watwetwe nkomo wa akire ama wahu se owu pejanti wahemfie sem etisen ebi se ohene bi yemodi ahemfie kuro ni bi onsi bi enso o frɛ no so odi hine ha na asɛmba ahemfa na adekɔ oba bɛsrɛ me hɔ ana ai odwane ye no uni ahemfie tia enti odama yepese hu mahemfie sem Nyankopɔn adom nananom adahoromenti bibia yebɔkɔ bibia de dana kwan so na nka mepɛ nka ma yinwe yapomdin sensem no nka bibia na nka maba ahemfie no so odama yete amse de na me nanana ɔka no no krɛ medwumadi a medie nyina no sɛ wohwɛ me kuru ya sabi nka ne me nyina nka mentimi nyɛ through Facebook ene no kredie ene no maburu na ya ba no sabi e pentem anya ye ho nti nipa no boa oteku a bonso we no ode ahye no de oso de ye no ontimi fanye ti through Facebook no medwumadi a me ye nyina no me ya na me bɔ ho dawuro Facebook timi nya boafo nso kakra emombe beboa me emom de no krɛ ene emedwuma de meye bia no baabi a meduro bia no metwa ho pictures ni video no ma send am so hu sɛ mo kakra ba na dia also de ye no odi aye tu hwɛ den ya ka Seinuah fo nkwan ho de ntimi nyɛ ene mama yi na ka ntimi nyɛ ntimi wa boafo a sɛbi omoboa me sɛ wo hwɛ ba ya pom din sensem ya ɛyɛ afiya mu no mehwɛ Seinuah kromu a enkuro nketua ebinim wɔ hɔ a ayaresa bia ɛwɔ hɔ no eduru ba bia na ano ɔden was omuni muto a ometimi de akɔsa nkuro nketua ne mu akɔhwɛ sa ayarefo no timitu ho na mo ma maboafo no ma de hye mo abruchi no beboa me metu omutu sa mono mienu de ama ayaresa bia no sebe ya ombetumi akɔ sa nkuro nketua ne mu akɔfa nkuran sa nkuro no makɔfa ayarefo no brano so kwa mbetimi akɔ afiafiem akɔsra wona wo yare no akɔyɛ nkyerɛkyerɛ metu sa na mo ni nyina no menkɔ ma ho de mentimi nyɛ sabi eye Dr. Kemen Ward Sullivan our Samuel Merit University Nursing University of California one Dr. Miranda Justin Kramer USC ene edom sa moa no ma mtimi to sa moto no de boa
saa community clinic no enu achi na mehwe baby a clinic no omodu omundro esia sebia na ano den na asefem sanso tu anamo e ma menya su kochi ada kakese pa baako sanso toy sanso de ama clinic no sebi o menya baby nso ade omundro nso aye den esi etu saa na mo no nyina nti saa de we ni nya de asebi nkame nkwa ma ho den betimi aye ne mom nananom adaroma enu otwedu ampon daroma nti ni ada ya pa omonsome ene no kredi a medidi ede so because abrebia no yewura cha me foka yewura cha me kase ahenie no kre eno kre nso ene ahenie tade bia wo yibia no no ode no kre oma no kre edu anim kan yo yene nana adzimaduo katechi otosumiensa oyo ohene ewo Seinuah ewo ahafo region ti wana wadama yawie apomudinse mamento aso kakra mesre se sisi no adofo omo Ghana ene wona wa abrochi no obi bi opese oboa ema yenya enema hospital base ene enema akade a yebetimi di agu maternity ward a meguso ameyi mu no omonya memwa aso ye bi a wo Ghana ha ompese omo boa me nso no omonya memwa sisi no ba bi aduru no eda no de ewia ne sa ni mu maka akade a yedi begumu a ebetimi adi ni dwuma nti ema yesi sa adan no ebiem mesanso de adesrede afa abibidio hene a wo Ghana ha so na na kwisi opam emesa makona nan so ene na kodi nkomo emisa na nan so obe mesre no emre bi atwa me kwana nan so ne kodi nkomo ama me ma na sase yantam se omra na wo medua bibiduro wo kurom ho sa sase no so sabe ye betimi so abo ma bibiduro nsema wo Ghana ha no etimi so atumpon amede adesrede efa na na kwisi opam se pempenso asabe mede maternity ward no duro no omunyina nkamom no momeboa me sabe ye niema akade a metimi de agu sabe maternity ward no mu no betimi so aboa ma mensaka etimi so edi dwumadi a ewo se edidiboa Seinuah ani nkuratwa Seinuah ho ehia yo na wadama na MP no MC nso omomaso ate eno kre me DC eboa me DC boa me kakra ewo cement ne regional minister ebeboae nemu dwomadi we ne sanse non governmental nti no dodo na no ejina me a miso na enema wo de begumu so wadi kan ti wo mase ma ti wo mase abo mama ne na me se emre no so a se bi se wo bo kechira ene so awo wadama yehu se nyame admo china wo dwumadi bi a eda wanim wadama ba me ehu se dwumadi okro okay me se na me ya adomo a hwedu ampon ne nananom adaroma se adepa bi chia me bo my fore e de aboa me screw no me se ye botai ne se betima raise fund be 15,000 to 20,000 se be ya ye betimi ato computers ni bi e de aka de ho no se be ya mo fra owo se school mu nso no o madisua mu nsem e ba afidie madwemma adisua mu a se bi empunto nso betimi nso aye den aba sabi on free sa nkrum no so mo ba nkuro akese ni mu nso a omo ne wona wo nkuro akese ni mu no sanso ne bi kura beba enkoye ade bi ya de eson so enunti ene anamo a na me yadom china no me ne me manfo nyina YouTube yebe dasi papa na enti bia ne nana adimandua okatachi otoso miensa oyo hene ewo Seinuah ewo ahafo region oni ene ne twetwe nkomo na dwumadi a wotini de bro adwene ntiase so wadama ebia se se de ye kan de wo ye nyina eyemoa na yese nipa eboa wo na wani suade hunu esi wani so no ebrem ebia na wo number bia wo betudwa se wadama de ni obia benya bia no onfa moa na dwumadi a project ahodo a wodi no Seinuah wo nyina no embrem to wadama ekwanya ne da wo se wo de betudwa obi biara opeso obo bia no yes our number we mumu number 0241 87 43 mumu name ne Bismarck Chibafo madam yensensi subiem 0241 87 34 ti wadama mamutie tiefo nyina ne madam amuhwe Facebook Opemsuo radio wadama yamamu hu dwumadi ana na edinie
ketewa bia nso a de manya bia won de beso bia pese wo de boa nana bia no na adwumadi a wasa ase e wo Seinuah kromu no se bia wasi health center ye school dan na himfie ni nyina odama ni nyina watimi awie ama kro no ayekra behwe ti wo mu ane mememu a ene be ma niema we nyina apagya nti e besere wadama nana wadama yemfa ntudwa de twa to kra 0241 87 34 43 eno no wadama na wakakra binya bia no wode aboa ofa yene nana ewie wadama wonsem twa to asane ya banana so me de mekan se nyame enhira nana na de ba kwa pete kwa chiro se bia nyaado ma wirim fi nyankopon correct rinya fampa bo ye wadwuma nyame so be tokoso ahira why yo ofa ye beda se honorable ohine ba de me ka che nana ne se adwuma pa no wafa no adwuma pa nso e wakotua papa enti onkoso a no nya adwuma pa no ne mu akatua no papa mo yo ye beda asepa mranti ofa se do no wa chire bochi dom dendende ami se obusa asemba akofa mahimfie mi se me bedi akonya na me hwe ahimfie ho a sabi nkonya na nananom tena so edi asem no sabi na enye timitu anamon e ma me nya sipim mako 25 e de ba ahimfie ebiem wona ye bedi o masem nso mo ba ahimfa na mo betena esanso tu anamon nya plastic chairs no 20 esanso de ba ahimfie esanso tokiti esanso de aboa ahimfie ebiem edu ba bi nso ya na awia e wo ho esanso tu anamon enya canopies no 2 rooms awia kataban no mienu esanso de ba ahimfie se be ya breso se ye be kansa mo ebetimi nso abo no ho ama obi bia opeso ba no obeti asem ni bie no betimi nya ba bi panso atena se da bre bia no iwura achia me ye ka se ahini nokre nso ni ahini no brano me ne me mamfo hie tu omfo me na nanom so hia me mo hu se de nei ahini esitie se be nei ahini na nya pobo ahini ye nokre esanse me de nokre ede me hini ntie me ne me mpanyimfo ba ma himfie a ene no me mamfo nya gidi omu pa bi omre bia na atwam no na nsem bia na nsem dodo na no mta de kokot ba esa no kredi a sabi me ne me mpanyimfo ede ti ahimfie nti no ene no nsense ni pio ha dodo na no ye ka no ma himfie se nyame ya do na se bi edu weekends kura na me kwa na me tena se a enye easy metimi atena se a bi wo ha nwumre be no nwotwe na sala amanfo da so o menchin ni nyina ejina nokre a sabi esan yewura achiame nokre a omo kire yen se yemfa so na yemfa nokre entina himfie ni ntimi mmoa ema henie sabi entumpon no saa kwan na so na menom tiana me senti no me manfo anya didi o me mu a eboa ama sese ne nsensem dodo na o senke kokot no eni no ye kan wa himfie yo ye bedasi etifo ye ne nana agimaduo katechi otoso miensa oye ohene ewo Seinuah ewo ahafo region ona ye ne no etwetwe enkomo ndi wadama ye kona wadama onsema etwato se nipa wadi kaka se osre se Yura Foundation no omeye omwa eno so de wanya ka no hai yenim se omate na babia obia no se bepew na oyaba abeye omwa wadama onsema etwato ene adesrede a wode to eye omanfo anim se omoso emeboa meda me manfo nyina se ne tituro ne me mpanyimfo a me ne won wo Seinuah Seinuah trankunya ni Seinuah nkunyu sase nyina meda obi bia ase sabi edu ba bia na emwa matrankunya ne wo man no ede boa me no du ba bia na eboro adwen ne ntiase so ti meda me manfo nyina ase so manya sa gidie ne wo memu na mesre se ye nton koso na ye mmoa sabi ese ba akofo wore dura egu to mo nka me ho ne ntimi mmoa na se ye yi a eyiye ma ye nyina ene se nso a ese ma ye nyina ebiem meda me manhene ase bisi me manhene kira me so na oduru ani mapawu na to me manhene osahene kokwatechi a otoso mienu kuku manhene ni nkunu anhye ene na futu pa ena edru medu mpempenso a medru se bi niam ama ye nyina no se osahene kokwatechi enimu a nka mintimi nye ti meda na se pa ne ne moa ebiem memro fo mo abruchi o mo bo ma de she o mo amanoni o mo bo ame no
Evans Wipu, Guy Pennington, Frank Sharputin, Kemen Ward Sullivan, Dr. Cynthia Stacy, Kemion Brown, James Camel Brown, Dr. Cynthia Stacy, Guy Pennington, Vance Wipo, Kenneth Se, and the rest. I also like to say a big thank you for your support, for your unwavering support to Seinuah and then the entire Seinuah divisional area. Coming word Sullivan Obon this year or say me can't say wa few ye pa na enche obehu no ai oba na Ras the premier or say Pia nana fantastic talk and away John Kwame Eduafo say that is true, chief. May God bless you for all the work you are doing. We also Francis Saki was say we talk katechi na najime dio tosumi ensa. Emmanuel Kwame say was great kingdom heritage of Ashanti Kingdom. Apia Kubi Joshua was say good morning Opemsuo Radio. Please, if I may ask, is there any way some of us can contribute to the vision of such a great chief? Some of us want to help with our little. Say the kaka ntina wada ma ansa na bekoni yemfa number no entu dwabiem. If say manfo asase manfo asase a omo pese omo boa woni suade hu na esi woni su nti wada ma mayembo number no biem 0241 87 34 43 Pacho yensambo biem 0241 87 34 43 Pacho wada ma na osi edin no Bismarck Chei Bafo nti wada ma ma mubusa no brano ye de number no betudwa na muso kakra mu betimi e de aboa nana ama na ni suade hunu a sebi oboa ma Seinuah kro no aye kra behwe no muso maboa nti ye ne nana agimadua okatachi etosimiensa ye ohene e wo Seinuah Afro region ene twetwe nkomo nana ye beda asiye pa na migidi se nye nenko a brano nyina ye beba na ye no atwetwe nkomo ye da wase nyame enhyirawo se metime fix one wo betimi wo bibi ka bi wo betimi ansa na me pejame hono meda minua baako a ye frɛ no Mr. Pius Osei wo ye sector manager osanso ye tufuhene e wa agimadie e wo ne moa ode boa medwumadie nyina a meye no emi se me share maternity ward ya se minua no ye me moa oboa me 10 bags of cement echi nso osanso boa me 20 bags of cement sabi eni obi a na betima yesa no crap timisire nananom eni tweduampon so mu nhyira no e wo ne dwumadie bia o ye bia mu me de aseda kese nso ebema Opemsuo Radio ne momoa modi aboa mesire nananom se omuntobusu pamu so na omunya mo kese me de obi bia ase yo yeso ye beda wase ye ne nana agimandua okatachi otosumiensa yo hene e wo Seinuah e wo Ahafo region ene twetwe nkomo nana ye da ase nyankopon enhyirawo hi Opemsuo 104.7 adoma nkoma sem dwumadie wasugusu a wutie me da me ho aba me ba ebe ma afrefo so abem na afrefo mi se mu ebi won se mo be ka che nana me da me ho aba na afrefo so abem